And the blanket door, I was given so that I could tell her. What did I Biara betman ahanto wa hwehwe wakira kwana bia afi mfie mienu obabi omfa ho se spirit ni be hia no kura na toilet so na odi aba pau obe hia no bia wo hospital obe hia no bia wo nam station wotika ma wo ko baabi nti dua no obi betumi abo obi dua be hye 2 to 3 years na nche but ha once a while achino abechino obodu dua benya no o ama no ne no because nananum ye honhom mpacho anyanya bia wa ho nyankopon pe the whole we are world no mframa nko ba bia mframa ko Ampani se bi ebru obi ni ma ya na abrabia na obi kire ye behwa ye wo entam kan na ye woduabo ne ade e wo akan maimu ha na duabo no ene ntam kan no andasa nhyeda ennim emunzonso na ye da ho na ene no ye pesa ye tase ne sebesepa ni koni na han na ne titiri de ye di ye ni be koso pa no e duabo de amame ka duabo asem yi Ghana ha bra investment ahodo ma no homene so Justa Motors ni ade e ma no homene so no be mu bobo dua pa yebusuafo ne yenuanom nkransanfo bobo obi enye wo no monko na nsen ye so na okọ Kumasi Ashanti region ehon so no waka wo ho abom efise de e koso de wotete no masom ne de wo hu no social media no e kama yesa bibru ya de mpanimfo bi mu anim eye fam ejina wo so otu hu anamo na sade esi akoye nti no asam no ekoye se wo se ogu nsabodua afere na nanom abosom nsuo na ehum ni aham na odi asam ni nyina wo honhom mu na mpanense na ekwata ne eba atane gina wona ne atantrodo se bibru eba ne se ya eya ede adwen bebre ne ba obitirim yenim se de ye nuanom asantefo gina so de bodua no eye kasa ntwene atene bia nipa bi mu wo man yi mu anaso wo amanya hodo so ede di asanteman asantefo na afa otumfo se tutu otoso mienu openso na obi bisa no se so obi ono ni oman yi mu na wo ama no ne ebe ye den so se dua ye bitumi aye adwuma wo no so ana na obi so kra wo oman yi mu na se oni Ashanti regional ana se okotana social media na kan asama dua ye bitumi anya nso so bi wo no so ana yene na abusuapani na God love ntwetwe ho nkomo na afei yehu na yentensem biasa na wada roma memo aha meje so buruminia menim se otumfo na ndama ho ye nyame adomintinam ho dines pabene era otumfo ase mo aso se mehwe cameraman animi ya esrestere na wa so abadu se wanim da ho kama pa sentina me se aja eno ye fie nkomo en se fie nkomo se de en kana ntentano so ntina me kai se fie nkomo ntie ebe ko fitie na afi ya hwe no so yo mama akwaba ejo so endi ala chama ma dawro ma old burger tv no nkomo no ye frase ana no na ye nhwe megidi ye pa se efri bra ya wo obesi na se de wote na nanom nan so otim konwa fie na wonim se de ahomhom ahum ni aham ye adwuma no ohun se dua ache obi pen yo medase atiefo so ene ahwefo a mohwe obuga tv ya da mo nyina ase se ya de tuma mohwe enokre dua tinki obi dua tinki obi na dua kro na so nye dua so nyina na
echi na da bia meta ka se dua chi obi ani obodua no fa bi firi no ebia no o bibi kakra wo no ho okay bibi kakra se bi esika na se bayi okay ana o du fa bi gba na gba bi hye no ho a odo ni gidi kire ne se obowie no public de wa abodua no ama bi ehun se ebia odide nsu ne bodua one we ne bodua na odi ade we ne bodua our mention din no nti se din ba ya adwuma ayo enforces to be o ha e back a o ma dua no etimi ye adwuma edinti na make say sometimes the gina nipa ne bi so ana da bia meta ka asem se otum pampim a otukuru wo bodua no wapo panyin bi dini wabo dana bi dini wabo asuo bi dini wabo botam bi dini botane wo dini botane wo nagiwade botane wo bre ene da ye de fere okay nti no se wa hu sa ne ma ne nyina na wo giram ka se medio ma fere no mabodua dua ne kura onye adwuma ana dua no so se obaye adwuma ansan dua bebre ye adwuma wo bra was yobia washada ye nipa na de okay amana hini sunsun no free yawnum abo aka asem de akiro ane otanses no adwuma pa ndina che se ho no se nipa no ni honhom bi kura mputa na chi a ebe ye adwuma efise kwan a wo fa so ade onim ho hwe na wo de ahye no na nguase abam bi no na wo de ade ne di na duabo na ekoro se nipa ahoro be sensia nan num ekodu bi gina ho na nipa nan batwa ahia ho na dua na ekoso no o ka se o munyina nipa du na gina ho no o munyina na wani anikan na nti one of them betumi sorry abayo bibi okay na yenhwe sene na wo kase ye wo bre ene na ye de frɛ honhom bi enti se ko ba se wonnim ebia me kase suman bi na abosom bi wo ho me de minim se wo frɛ ne banada se bi o mayo dwuma bi ma wa ene otimi ye ne ntamo a na me ko frɛ ne ya wada sa no onye adwuma no ma menka asemi nchiro okay bosum bia oda na okini ina won na odi ye na adwuma a ofre na benya no na ne da no so a yem fan se mikru benyansafo kan papa ntante me kam kru ngade okay me na nanan dia ye beto so ma sta na ya obofo ano ya woda ne odi ni juma okay bra na ne comfort ya sia na mo sore no a wo betimi afram ka se Nigeria ba mu nkomo ba so no na mo hye ahoho a timamufu a mo fi dwuma se akọ kodi pa no otu ho na boso na to me papa de fie kura se na ta no bi ho ai frenta ano so ye tankwaju ano so ni nyina ye tano no the spirit within the tano no timi ko rescue ne manfo ni krum fo nti kuro bia ya chichiri bia no se wo hwa ko bia na tano wu nti tano no ye de ne ye obonipa ho ban bonipa denta no kura no tu obi tu o Nigeria ho a ya wane tia isi dwumasia na aboba na badmasia ne nipa no afom na okọ nti nipa mbebiri kọ di omaboade bra mo ba ne yeto o makwantu no oba na odumika na okota na so na wakwakoyi na boade okay odina sedako na yemhwe yehu de ejina so ma duabo itumi ye adwuma na yebo obi dua ewo bribi se bri sei na dua no ewo se ye adwuma na se ifra se ye adwuma se bi obi bo obi dua any limit okay eti se wakowio ekwadwo wura banchi na wi akwadwo wura banchi na odi banchi na eko na akwadwo wura so wafa de boto se fie nyede nti banchi kakra wo bia no kotubi na odi aba na ne yere ne mbanye bia di okoya banchi ni na funfran
nti odu asukasi mu no asukasi no wo nema yade ye a ono akuyafo a wo nyina mu tware no sometimes homene no wa pa bi kura duru o yi banki tu nsuo mu bi wo ha no wa yi bode bi wo ha no wa yi mankani dia tum da kire se nsuo na da ho no nani aso mwa ode abo no because kira ye nsuo bi wo senkentena ye tware ansan ye koyefum ne mo frɛ na puma so me papa na duru ha omo wo niema na omo ya na tware puma so no deko tina je se dua bone de eni brese ye bo obi dua free na wo twa na abosom dua no betima na ahante wa hwehwe wakira kwana bia afi mfie mienu obabi omfa ho se spirit no be hia no bukura na toilet so na odi abau pau obehia no bia wo hospital obehia no bia wo nam station woti kam a wo ko baabi nti dua no obi betumi abo obi dua be hye 2 to 3 years na nche but ha once a while ache no abechi no nti ye wo onipa bi wo ho a ese nipa so mase de ebi abonu de anya no nipa bi wo sa adam ye nipa bi a oba wo na odware nsuo no nsuo didi bia ho a impo omo amote aboso no ho no nana no ho no kura no ofum nana no yedwana na bibi na yegina so de ye ni bibia ono a ye ka ono an entande tia na etiminya no okay yemhwe ebi America say obi wa amanone na wa man misika bi za memfanye bidibi ma no ade no maye na ono say obi ya ka chere nza ade no menye na we frase na odi matem mo threaten me no be ma posifo ache me ni ade ai memfa ni sika mra na me ye kromfo bibi sa bia wadidi matem a na me so me de ho ahomete ya bodua wadaroma owa amanone sa no ibitima ya adwuma because the ama me bisa we no me mra ho no kakra wo so wa amanone na wa mo sika so fa ya ade no na waye wo ye wie no na obi so ono ankasa na wonipa na ya ade no ma no o say within ubodu due benya no owa amanone no because nananum ye honhom mpacho anyanya bia wa hu Nyankopɔn pe but what an nkanda say mama niam miensa eboa ma hu Nyankopɔn no onyame de enam gidie so gidie so sa gidie na o gina so de aye na edo so etimi ye adwuma ana de to so bi onyame Nkopɔn ye mfunama nti the whole we ashi world no mfunama nko ba bia mfunama ko abrokufo no kra na atobi Katrina atutu dinu bebiri e won fra ho ti that means mframa wo na se mframa na edi nya ba bia wo ye ya nipa no bo na do honhoma takiri na wo no wa manipa ne se onye adwuma ma no wa ye adwuma na wie na wugu nani ma se no image no na ni gwa se na wugu no se nipa ne gina ba bia yo bodua e be ye adwuma okay afa ye mra ne sei so obi tena social media na wadi panim bi atem anasa wadi di atem emfa won be bia owo ne be bia ohye so owo men so owo amanone o tena social media di atem say yo hene eye nipa bi na ye gina sa ateni no so abodua no ada roma eno no itumi ye adwuma sa bebire nye adwuma okay ni nti a bebire nye adwuma ne se wo da waso de da pa unim sa asemi ho a wo da waso de nipa bebire ahia ne be kan asem no ye kan be ru in favor of you a ye yo bibia be yi ni nti anye yi ni se sunsun bia so no ye wuro ye no ye ru in favor of you say asana wo kan no won kan boni bia o ti ase na ne ye kan wo social media amanfo di atem omudi atem me kro omudi di matem bibire na wodi matem na mso nkasa me ko bodua wo wani beje ho ana zana na so obi du atem na obonu die benya no same ye wo hwe ma yo bibi yamfa se question ya obi same ya me yi ya no obi same na ya no obi same na ya no na question ne so no ebe fa obi ho ebe fa kuro bi ho ebe fa amamre bi ho o ti ase
na se question ase musa kofa nipa da sani ho na nipa ne man kirikiri mu a ye di ne ho atem won ya wobakimi ayede atia me ne se wobekwa akoye search asuma si abuso pen kan say o kan say me so me search ene me hwehwe mu bi amaye no say na de ne tie na mo udidi nipa na tem na nipa na so nkan asan no kura ye ka no emfa wo ho mame mo example bi yeti ya na minko social media because am ko copy video bi so a otumfo otimanhia na o kan se dumasi ye ne dia dumasi nyina ye media atunju me page atunie nchira ye media me page nchira hene no sha se no obubo na mema me ba wi advance na kofa fair period number enyenya bia se sa kesu na otena kuma se kofa nsa na gua watu petetu reason watu petetu ni se bisawo onana na o kan se dumasi nyina ya media no se dumasi ye ne dia ampa na muso monim se krobia siwa police ban police ban wo no chu corona wo bo ni dini dumase no ye fra dum ase owo dum bia se na no hwehye a wo dum bia obo no ho ban obo ne ma ho ban na se wotie kroja na wo se dumase nyina ye media na obeje dumase na dumase ni na bushopan ni so so se dumase de enye wo dia na yenya mrantie a from bloggers no modidi ni panatem bi creating kase kwasia jimfo otise coward that many times before he dead we hufo antina wudidi atem nanka ne ni nyansa woni se oboya ohwehwe mu ehu se ampa so tumfo ana kwakudu a seduma se ye ne dia no bepaja fiapre ne ye ne dia wamna ko fiapre hene no ono abia na no aka se befri denkira ana befri bekrom beba no beduru bantuma be bai bentuma se ho bedida ho na ye beba ho wadaro mana yenhwe duabo no ho asem kakra nti saa nyina so ya meka ho asem kiri a me kirema be sia asem so se oda ho na oba na fi okrem ownership no me de mbofia penin bia ebenya no na mo wu otumfo de obom bia enyam reason a obigina wu otumfo udinim bodua enyam ne se asase na wo ka ho ase ne nya wo dia na minim se obi tan obi otinhia da pade bi firi no ho kogina saade no so ye ne bibi na nso san se ntifu ni ho a apagafo ho nananam wo ho ni so ntino nananam di asem omubu atentene ne nti wade na o hye se wo ye no enya aduma efi se ye mehu obi a ya kekire dufu ade akoto no watia so na ade no ayira anye ne hwe efi se ni tim fita nananam wo kasa bi se so tim fita nti amoa nku okay mama yenhwe wo duabo nsem ya hono yenhwe video ikakra bra na yenu no masantefo ogu nsan yi apaye esre ahonhom se atini ahodo a amanfo Ghana habimo edi di asanteman nananom ahonhom nkaye enyina gire yenhwe video ne kakra pia ogina ho kakra
Utumete utumete samna tempo di. No fa na keke kasa. Wa usori aso pesa te. Emaya bra be je do keke mo hu ni. Ya kusa ya be ja ka tira na mo se. Se ko se dia ye ya se dia. Ebe ko ni ase. Ebe ko ni ase. Ebe fati ni ase. Ebe ti ma ni ase. Ebe ko ni ase. Amanya fo e na ji sa te bra. Ebe fo he ti. O ti sika. Ti e ni ate. Yesu fa ye. Ananu. Sa apaye na oyise be di asantefo ana otumfo atem anyanya bia asantefo so adidi andada trap no bi atem asemisa no so wo adidi bi atem wo a wo nam a wo kɔ no atentiri ho tware wo to wo so kwa kohuru atreja o treja no be hyew so wo tre se jana be hyew fi se mrana se yanki bi mi yemfa bi so anum yi kwane na mo no wo se yemfa yanki bi mi na me de odum anum obi yi kwana nka ma no tuma wo banya ba bi afi ntu dua na wo bone enye adwuma fi to awasem no so okay enti me pesa obesan so a kyerem kakra ma me de o kan yi me yadumasini me da sore anopa ne meti anse otumfo se dumase ya dia good dumase so anya wodia antepin kwabna busa ne na busua ne wofa no na abekikiri bekuru na ahoho adwadifo na kwantufo bibiri abeka ho ne kuru na ayekese ana wa kwakudua wo bantoma hene na busuafo bi so abe sire baba ne de bebe sire baabi ne tenae ye de amawo na o sire made a on fan koye wo japade se wo dia because ahyase no wo sire ndu ko sire dia wo bo hu dua 2 ultimate ntena fidie so enka se wansha mabusuafo bi wo ne ntene eye media ana alliance bi a ye no kodwon ye ntino sama beboa wa eye wodia no anya wodia etimi nya wodia ntino so wo beka se duma se ye wodia na obi sori na okache se duma se nya wodia ne wa kan tan se kama mentam se duma se media na so kan tan se duma se ye wodia ntanim yenu be ye adwuma na ba ko be ye adwuma no ye nya ne dia anya wodia no ye ne dia no be di nkunim ama wo anya wodia wodia ne ye dino no wo adi nku wo adifo ntino ubodua enye adwuma no okay we otumfo momu de onka bibia sa na eye de emabunu no esi monten se de kohwe video no esi monten mabunu no be ko amahwane nna na ti asara yo amahwane ere nyo makire ntin de mabunu no ye no be we amahwane okay ana yanhwe yewo ade a ye de bodua etima ahonhom som se ade we ye de abodua ntimi gina so so na se ye ni ade bia bibia otim fa ade a ye gina so bodua ene se ti se ne wo kan se be didi otu odu obi atem na ogina tem na dun kan ka se wo de ba ne ma di na tem na wo de senten no e bia wo ye be ma no nipa na koda na wo de ne mam kodi na tem bodua bi nyam me se wa yisu ade bi ne de atia ne se ne ho bon nti se ne ho bon de asabi buru bodua obinyam okay what you say ana wakofa nipa na de o kan ko wa se na didi na tem udidi na tem no sa de na ofa na ugina so asan didi na tem o de bodua obinyam okay ana ye hwehwe we ahonhom ne nyina no eya ahonhom amogitum anasa omoge nsatum se ye de nsa frame se me ye adwuma se ya meba ye de kosua frame because minim obi a ode kosua bodua ode kosua na hwe ho no kosua na mpai emunumu ni ya ampai na nye kosua ya no a kosua mono pa ampai enti me pese me hu menim se ahwefo nso so pese yehu bibisa se ade bia no se kosua ensa ye de gufam kanche fra nananom a ogina sa ade no so ana se enya honhom nyina na je sa no manutum ahonhom bia wa ade a ye de frɛ no
so ni se kusua na corona ide da ne dua wati ma kobo dua na kura wie no kusua na o de bo ho a eti ma display bi ma hu se dua na ide adane basam ma won keke mu bi se dua na o ye na wakuma kokko akokɔ na anyi dua na so anyi na wakuma akokɔ no kura akokɔ no na person de kusua na bo mo bi hu se ojiya dua na be ka no kura ki o se na na no manyi kusua na be ka eye omo ye intellectuals ewo ho na nanom abosomfo no ene adunsifo no a sebi na nanom ayi wo mu se bi se sia omo nana no ayo omo asedi se tembianjo oyo tinka to se asem we de na nka mo de no pa uhu ni ade we ye uhu na ade we no de akero wa ma lo solution bi am wo mu se nanka ba bia ugina no o life yi tinja okay ndina yesanya bibia na so be kura tin sen so de bodua na maka kiro se uyo obia de ma ne hina omfa kosua omfa hwe odina no keke oja se ma me mention ade bi o bible mu nkire mo Elisha nkura ko ya mkosere no akokura tipa forobre akokura wabo akokura na ne popo bom mokuta ne poma na oko na nkura tuo di nachi sere no ehuru papa na manasu no woti ase atipa forobre atipa forobre semo mo se ya asisire firi wudam emechemo we there happen sound the because of different no I am mantel ya ofie hay me no me ni pe me sa na di nkomode na nso so no mantel na adobi ya so no bi die so ken ti alintina susudua bia ni wa odam abontina be mu se we bayifo we nya bayifo we odifo we kise gise onyankopon de sa dum na dongo de sa mantel na ma ansa no we hu okay na wakoba bia mbaka kiro se ifi ndeko so bi yo bibia mamfa wa no nka no me nipa yo nipa bibiri wa hia ne boafo bia na kan se mo ondumo bia da because odumi a ebe ye okay ayo for madaruma old burger tv so ni enne ye hwe duabo di duabo ho nkomo kakra na ma memfa we nwuram emofra mienu bi ena okoko pencil ho na pencil no a na omoko ho no eye ba ko hi eye na bufuo se pencil no ye ne dia na mo mienu nyina e ko we se ye me dia we se ye me dia ena ba ko bodua kuru na omo nyina afiri mu na omo frɛ sa kuru mu bosom bodua enti akora na obodua no bosom no kun no ena ne na ono nso so wane ne pre pencil no ono nso bosom no kun no because na omo nyina pencil no nye omo dia enti duabo ya ade bia ehu pa ebia wo be kasa duabo nye adwuma duabo ye adwuma se wo hu se duabo anasa bosom achi obi pa dia wo be kasa nye adwuma eye adwuma pa ne senti yenhwe ho yiye na de efrase a ekoso yi no yempem pomasibre se de be ya enkofa nsem bi ase bebru ye nyina enye ye fe emma old burger tv no wada roma e be soro na wa like wa comment na subscription so the account se de be bibia tomu a wada roma obenya bia hwe nya bia tie o ye prama iso jp no moni meni abusia pending nana god love ena choche nkomo no e mo bia mo ene hwa pia